Edinkra kasa. Ene yehwe nkonson. Nkonson ye edinkra kasa a ekire nkabom ene wonsom. Nkonson ahyensude no eye mpokire mienu a baako hye baako mu. Na kyerese ye nyinaa yeti ehye kukuo baako ase a baakofo ntumi mpre enye ono nko ane ho. Nkonson kyerɛkyerɛ ɔdasani sɛ fa ho hyɛ ɔman adwuma mu. Esan sɛ nkabom mu na ahoɔden wɔ. Nkonson se praye wɔ hɔ yi, woyi baako a ebu na sɛ ɔka bɔ mu a emu. Sabi baakofo enkyere damfo. Baakofo nso nsa enso nyame ani kata. Nkonson se baanu so a emia. Eno nti wonsom wɔne nipa. Edinkra eye kasa a emu nimdeɛ esipi. Edinkra kasa.